Praise the Lord. Hallelujah. Yada onyankopon tumfo na se ene anopai so. Okwanya wabie di amaye ne nkwa wode ache yen. Idin na asida enka. Anopai Ambassadors Hour esuni anamsifo emreni. Sede Awurade de nkwa ne ahode ache we. Waye wadom ama wote ase a anopai ekwanya nso se ofa so tie na sem na utimi de bo bra na ehye Kristo Yesu nso animonyam. Anopai Ambassadors Hour suni na dwumadie na dofonum so bebre ni dwumakuo bebre so na yede ebrewe na oboayem yede abrewe bra wutie no H1 TV so ne York FM so yi Hans York Estate
dwumakuo a ɔmo so hwɛ ɛtɔn saase esi adan pa ɛde ma ɔman ma enti sɛ wo pa asase pa ɛne asetena pa ne baabi ɛyɛ na ɛyɛ nkɔsoɔ nso a bekamfo ma ma ɔsɛ Hans York Estate Development no so hu na ubenya asase pa na onye baabi atena manso ne asase semba sabasa ebia nso ni hɔ wɔn number ni 0243 70 84 85 0243 70 84 85 frɛ wɔn na no nkasa na benya asase pa nso afei Sarabofo Hotel baabi ya ahoje bia oda asomdwe wɔ hɔ na ɔhotɔ kama unya hɔ nso abetim do na akɔ na ɔmso akɔgye wɔ mahome wɔ hɔ ɛno nso ɔmo number ni from 0242 22 22 92 0242 22 22 92 ofrɛ wɔn a onsa bɛka wɔ afei nso Adom Boutique ɛnso so ɛwɔ ntare pa ɛma wo ma ɛne wankasa nso one obusua nyina mo nkɔ hɔ na mo benya ntare pa nso ahyɛ ama mo ho nso ayɛ fɛ wɔn nso number ni nie 0243 70 84 85 0243 70 84 85 frɛ wɔn na benya ntare pa afei nso Christ Ambassadors Church International asɔre nso so ɛboa yɛn ɛna de Ambassadors Hour nso ɛbrɛ yɛn Christ Ambassadors Church International nso on number ni 0246 23 5676 0246 23 5676 ana 0207 43 43 11 frɛ wɔn open nyame asɛm nkyerɛkyerɛmu ne mpaebɔ ne ɔgyeɛ ne mpaebɔ bi a awurade na wɔn nso ebetumi aboa ma watimi ate Kristo na samase na watimi asom Kristo nso so ɛyie na wɔn kwagyeɛ ɛnso awie pɛyɛ enti frɛ wɔn na bɛboa anɔpɛi ɛda awurade ase sɛ ɔde nkwa akyɛ wei ma yɛ mɔmpae yɛda wase nyame tumfo anɔpɛi sɛ ɔde nkwa akyɛ yɛn yɛantɔ ntua ka deɛ ɔde akyɛ yɛn yɛka sɛ animonyanka wodin yɛda wase anɔpɛi a ɔde akyɛ yɛn bra yɛtene wo na ase wasɛm ni kasa kyerɛ yɛn ma wasɛm ensane yɛn ma wasɛm enye yɛn ma wasɛm ensa yɛn yareɛ ma wasɛm nyɛ aduane ma yɛn kra na nyɛ han ma yɛabrabɔ na yɛnante han mu ahyɛ wo Kristo animonyam yɛda wase anɔpɛi sɛ wobɛhyira yɛn wɔ Yesu din mu amen anɔpɛi me ne wo kɔ so atoa so asua nyame asɛm a yɛhyɛ aseɛ ɛfa how to handle discouragement kwan a betumi afa so aso abambuo mu na wadaadaa no na wadi ne sunkunim ama wabrabɔ nso awie pɛyɛ ɛfiri sɛ abambuo ɛyɛ ade a ɛha adwene wɔ asetena ne abrabɔ mu ne dinya na sɛ nipa bebree daakye nipa bebree abrabɔ nipa bebree ni suade ehunu wɔn vision no ɔgye free wɔn nsɛm atum ɛma wɔwie yɛ ne wodaakye ɛyɛ basaa enti sɛ wo kwan abɛfa so a wobɛtumi asɔ abambuo mu yi a ɛde nkunimdie ɛbɛbrɛw na ma wabrabɔ enso awie pɛyɛ ma yɛnkan yɛn asɛm a yɛgyina soɔ no 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 11 2 Corinthians chapter 1 verse 8 to 11 Korintofoɔ ngmɛtɔ so mmiɛnti baako nkyɛmu nwɔtwe kɔsi du baako no ɔse na anuanom yɛmpɛ sɛ yɛde ahoyɛhi a ɛba yɛn so ehyia no esie mu na ɛhyɛ yɛn so boro yɛn tumi so ma afei yɛn kɔndɔ wuo na yɛn ara yɛhunu yɛn mu sɛ yɛbɛwu enti yɛamfa yɛn ho anto yɛn ho so na mmom yɛde yɛn ho to Onyankopɔn a onyane awufoɔ no so ɔno na woyi yɛn firi saa owuo kɛseɛ yi mu na ɔda so yi yɛn na yɛnani da no so sɛ ɔbɛkɔ so ayi yɛn duba kono verse 11 monso monkoto nsrɛ ma yɛn ebia na adom akyɛde a wɔnam nipa pii so ɛde akyɛ yɛn no nti nipa bebree nso adaase ama yɛn amen enti wei ɛyɛ Paul ɔgye Yesu di yɛ na nyame adwuma a ɔyɛ no ɔkɔ Asia wɔ asase so
na ɔyɛ asɛmpaka adwuma no ɔkɔtɔ amanneɛ ne ɔhaw ne atetimu na ɔhaw ne amanneɛ baeɛ no ɛboro na hoɔden so na ma ɔnkɔn dɔ owuo sɛ ɔbɛwu ɛfiri sɛ ɔhunu baabi a wɔmfa no ɔnim nea ɔde ne ho bɛto no so a wɔbɛtumi agye wɔn na berɛ a wɔhu wɔn ho saa no Bible say ohunu wɔ mu sɛ biribiara ni hɔ a wɔbɛtumi anya nidasoɔ gyina soɔ ɛde agye wɔn ho nkwa na mmom ohunu wɔn ho sɛ wiase ekura onyankopɔn ne bɔ wɔn na ɔnam Yesu so abɛgye wɔn enti sɛ ɔde wɔn ho to onyankopɔn so a ɔno na bɛgye obi sɛ ɔno onyane nipa fira awufuo mu onyane Yesu fira awufuo mu na ɔtena ase bɛgye wɔn kwanti ɔde wɔn ho to no so na mpa ɔde wɔn ho to Awurade so abambuo no ɛntumi amu amfa wɔn so anku wɔn ɛna abambuo akum nipa bebree wɔn a ɛnum aduro wɔn a ɛsɛn wɔn ho wɔn a wɔde aba bɔ ne yere bɔ ne nua bɔ ne papa bɔ ne maame sekai twitwa wɔn eku wɔn ɛni nyinaa yɛ discouragement enti sɛ wabamu bu wɔn maame ho ukunu ho nua ho adamfo ho a deɛ wɔyɛ bia ɛnyɛ papa asɔre mu ekuo mu adwuma mu ebusua mu efie abembuo yɛ ade ɛha adwen ɛno nti Paul sɛ ɛbaa yɛn so no yɛhu yɛn so yɛbɛwu no yɛamfa yɛn ho anto yɛn ho sɛ yɛn ho to Awurade so hallelujah enti fa ho to Awurade so na ɔbɛgye wo anɔpa yi bi a wotie Nyame asɛm yi wabamabu anwumre anadwi wasu saa wohu baabi a wɔmfa asa wɔmpake nkɔ asa wonya adwuma no asa wonya asɔre no asa wɔnkɔ asɔre no ɛna edi uchenchenche saa wɔwadwene mu ɛba saa sia pa nia adisa abambuo bɛka kyerɛ wo nyina ne sɛ tɔn ho ne kɔ na wiase kura obi en pɔwasɛm obi ani uni ayɔnkofa ho wiase afono ku ho ne kɔ ɛma nipa ɛsɛn wo ho ku wo ho kum wo nua saa wɔ abrabom ne asetrɛ mu ɛno nti wɔde wo ho to onyankopɔn so gye wo mu firi saa owuo kɛsie ne mu oh no se ye de ni ato no so no da so gye yen na obekɔ so nso agye yen hallelujah it is all the one to Awurade Nyankopɔn so a wa bambuo mu no ɔno nko an no bɛgye hɔ enye nua nya adamfo nya wofa nya maame nya party nya asɔre ɛyɛ Yesu Kristo a wagye na die no ɔno nko an na sɛ ɔde wani to no so na ade owura hye ne mu na ɔnya ne mu gyidie sɛ ɔbɛgye wa firi amane bi a wonamu bia ampa ɔyɛ saa no ɔgye wɔn firi mu wɔn so anɔpɛnfoɔ ni to Awurade so na nya Awurade mu awurhyɛmu na gye a wagye na adie no hunu sɛ ɔbɛgye wo afiri abambuo mu abambuo hɔ yi ɔnyɛ hɔhoɔ ɔyɛ mani a ɔne ne te ɔno na te fie hɔ ɔno na te asɔre mu ɔno na te adwuma mu abusua no ɔno na te ɔyere waware mu uni wukunu ɔno na te bibi kakra bi ana abambuo aba na afa wadwene na afa akoma one ya wo ye no waware mu ne fie onyina ensisi so onkoma awudie no onhyehyɛ ye bia ensisi so efisɛ wabamabu afiri wukunu ana wo yere ho ɛno nti ɛbasa onyankopɔn so ntimi no nante sɛ wamfa ho anto Awurade so na de ho kɔto nipa so a bo usika so a bo wadwuma so a bo namfo so a bo ɛgye onyankopɔn ko a na sɛ wode wani to no so ɛno nti yesua hu sɛ abambuo bebu abam na tete wo honhom mu esikwan agye wa hoɔden afiri wo nsɛm ɛma wontumi nkɔ anisuade ehunu ekura wo adwuma tumi sɛ na waware otumi gunu tumi kum yire pake wo nneɛma kɔ kɔtena okura ase kɔtena wo kurom enti ɛbasa sia pa ɛsɛ yadeɛ ɛma wo anisuade ehunu afiri wo wieyɛ ayɛ bisi basa mekɔyo na masama ba sɛ wansa nkɔ na wogina pintin fa ne mu ɔten atete yɛde ma wo adwuma mu hɔ efie hɔ ne asetena enmu nyɛ dɛnɛ nso timu na kakra Awurade Nyankopɔn bɛyi wa firi mu bra wo de wani ato Awurade so enti hwɛyie wabambuo hu yɛsua hu nneɛma a ɛde abambuo enso ɛbaayɛ na ɛtimi de bada bia ɛyɛ asetena mu ahokyerɛ a yɛte difficulties in life circumstances asetena yɛ wɔ mu yi emu asetena ahokyerɛ upesika kora yɛ bibia onya obi amfiu nneɛma yɛ bisi basa ɛno ɛde abambuo ba afei nso the words of men nipa enum nsɛm yɛ ka kyerɛ wɔ nea wote ebu abem waware mu ma wani nye na watena mu ma asɔre no wontena mu ekuo no mu ntimi ntena mu nneɛma nkɔso yie ma da bia nsɛm a wote no ebu abem na ebu abem ama ne wabrabɔ na won kankɔ ayɛ basa yɛtɔsom bie nso ɛyɛ the murmuring habit anwinwi suban
sɛ wonwinwia hyɛ wo hwinim sɛ wobie wa no nso acomplaini akyerɛ asetena ma yɛden ntumi menkɔ ana ni nyina edi wawu enti hwɛ nwinwin yie afei the action or inaction of others the nipa ye kyerɛ wo ne de wonye de oboa wo ne de ommoa wo de okogya wo ne de onkogya wo omu nyina ka ho a emmoa ma abambuo entimi ni won sunkunim de okoya uni na nya problem de wankɔ nso a woni nyi no ho na wabamabu won ho ejida bia de wo haw ene abambuo to so afei unpleasant situation asetena nye baby a wote kane no ene ne baby a wote hwɛ mu a difference wom na say manumi ho some better ha tena ho menko na fa ho to awurade so ne gina na odi abambuo sunku nya sa abambuo di usunku ni ma wa wieye ena wo sa ko wachi na brabo aye bisi basa afei loneliness ankrankre e ka wonko a wa brabo ne asetremu a wo de oboa nipa onipa bia ho kyere na oboa no na nso to wonko ade a unye obia enuo namfo busio asorimo ne aka wonko a enunti ama wa bamabu enunti hwe saa ne ema yie na tumi aboa e na afi delay things ene ema e kyereba sa ene ema kyereba wo wabrabo no asetrem ne ewubisa ne ohwehwe a etumi bu abam ema wa hoden the bible say and anida so e kyereba no de yare ebre okra ene akoma no ma wo yare na ne bantam no de nkwa ahosa banti akyenti e ma yeti no woni gye nyina asa abamabu ti hwene ye enti kwa be so na befa so obetime dia bambo sunkunim ne toso no say don't rely on yourself or your strength and fa ho nto ahoden so ana wo ho so bebre wo ha basia wodo no to de wo so de wonim ne sika wo na dwuma wo no de no wura hyem bosa bambuo be ye ne saa na ogura dwuma no na ne ma ye bisi basa onko wanim bio na ogina faako na ufaako na ogina kura no onim kura wonko ochi na wo sai enti mfa ho nto ho so ne yesua no na wotima so abambuo mu and then ne to so bio stop the blaming game of others janse ubo amanfo so bo no we na ye mere ye mikunu ye meba ye me wofa ye me maame ye obenten ye asmasi ubo so bo saa emma wo nkonkan intija so bo bo na gidum se de asi no asi bone afache ne jemu na ko wanim na fa ho to awurade so na hwehwe awurade asem ne mpaibo ne bo ne beboa ne besi wiye ama wahunu onyankopon ne tumi ene na hoɔden achi kwan afei de esua ye twato nso ye draw from the power of the Holy Spirit je ahoɔden free onyame onkonkron ho eno ene ye Kristo suma ahoɔden ne sɛ wonni onyame onkonkron na mfa ho nto no so na onnya ahoɔden free no ho a wabambebu obɛyɛ mmerɛ ɛwɔ ogidie mu ogidi ni a wagye Yesu adi mfa ho hyɛ wo nkonkron ahoɔden mu na gye ahoɔden free no ho sɛ on hyɛ wo ma na ontimi nyina ogidie mu eni nkunim ɛwɔ abrabɔ no asetena so sɛ wonyi Yesu ni so a anopai mekamfo Yesu Kristo ama sɛ gye Yesu Kristo di na wo Nyankopɔn ba wɔde nkwagye abre nipa nyina wo wiase sɛ ogidi di ne sɛ gini di a obɛgye wo nkwa na ɔde obɔne nyina nso akyɛw efisɛ mbɔne nti no obɛwuye ohwie no mogya no pata yɛ mbɔne ɔkɔ gya ne nkyɛ sɛ ɔbɛsan bɛfa wakɔ agya ne nkyɛn na bra wote ase watimi atena ase abɔ brakra ne bra kronkron ɛwɔ Yesu di mu amen anopai ma yɛnto aso enko ne yɛtɔso bi don't depend on man emfa wo ho nto nipa so mfa wo ho nto nipa so enipa ho toso ɛyɛ ade a ɛyɛ simple emre kra ama onipa bia efisɛ woto wani a wo yiri ni ukuru ni obani boss ni abusua panyin ni wadamfo ni enti sɛ ba bambuo no abambu se ya won kyɛn ɛna abɛkɔ na ado ho ato no so na ado wura hye no mu akɔpɛmwa ɛde afiri hɔ na nso ɛno ɛnya nhira mfa ma wo wiase a wote wɔgye a wagye Yesu adi no ɛmfa ho nto asɔreba so fa ho nto sɔfo so fa ho nto nipa so fa ho to onyankopɔn so yankan Jeremiah chapter 17 verse 5 to 7 Jeremiah chapter 17 verse 5 to 7 Jeremiah ngoma eti edunso gichemo eye enum kosi enson no or say
sa awurade sie ni wadome oniku a ode ne hoto onipa so na ode honam ye ne basa na nakoma atwe afiri awurade ho ote se dua esi atwe pradada so na orinhunu se papareba na obetena esre so nchechire so ne nkyene asase a obiara ente so Ishirane oniku a ode ne hoto awurade so na awurade ye ne nida so. Amen. Enti ahotoso a wo na sa wo pese odi abambuo nsu nkunimu a de esese wo yeni. Bible say say awurade sie ne wadome oniku a ode ne hoto onipa so na ode honam ye ne basa na nakoma atwefiri awurade ho. What Yesu adi? It's true, so akoma bata awurade ho. Na enso ode ho atu kunu oyere obaso oboso so. Ena eho ena uni wa ho odin ena ogifiri. Na enso Bible say de ode ne ho to nipa so no, odome sa nipa no. Eye nnome emma sa ode ho beto nipa so. Na ode wakoma nyina bata no, ope na asem, utie na asem. Nya adaje ne manum po chen se de unya adaje de ma awurade enu nti na awurade se mfa wo ho nto nipa so fa wo to awurade so because adaje ne mera unya man se unya sa adaje ne ma awurade a ka awurade enka nkone ne ngosra na nadom ahye wo ma anka nipa bunkam so na ekoso wo asetena no abrabom adentra every said awurade ahotoso no ewo enkwa ene yedie chan nipa enti wose wadome woni ku ode ne hoto no onipa so na nakoma atwe afre awurade ho no ama ne ho na maye ne basa na dwuma aye ne basa ni sika aye ne basa na japade o waye ne basa abusuo wo maye ne basa na kuo ne namfo wo maye ne basa ode ne boss aye ne basa enti e basa si apa wa ahoden se o gifre awurade wo no wonye onyimfiri won konkro na afi nipa ahoden na woje ebasa awurade se eye nnome otese dua esi anua pradada so sei no abrabote obon se baby e wono etia wia asase pradada so a enye kwaye nsuo togumu ntino mframe bo si ya na wa ha nyina ete na epre ewo asira no so na ose wodi nhunu papa da ore hunu se papa reba efise wode wo ato nipa so no ade ye papa eba no wo hunu da se ba na enma wakwa mu so da bia ba yesesrefo da bia wakoma betwe akoba nipa nchen kina nipa de uko benkum kina na nipa de wa benifa wunya adaje nyamre emma nipa chen se wunya adaje ma Kristo a waginadi enti emwa ma hunu ade papa na obetena esra so nchekere mu saa na nchina asase biara na ne nchine asase a obiara nte so asase ya nchine so yentra so na kise ma wasetena no eye curse eye nome enti cha wodi hutu nipa so a wadwuma wadifre wo na ye wo sori nyina ye nome efise wo nyame nka wo ho ana wo se wo nhira ne woni ko a wode ne hoto awurade so na awurade ye nani da so hallelujah ni ato wo no ne de onamu no ma awurade nya wani da so wate for ni to awurade so na hwehwe awurade ye wakoma nyina hye awurade mu na bonyame mpaye sufra awurade sua awurade asem transe wo nyamesuro mu transe wo kronkron mu kwa asore tie nkyerɛkyerɛ na fa no kuredie ne kronkron ye transe because how do wani to awurade so a untwatro wo do wani to awurade so a unada nipa wo do wani to awurade so a ummo adwamammo ummo krono nomsa untwaloto nkikansem hunu ni nsekuro ewo nipa ho ni atro because onyankopon ye kronkron na ne kronkron ye nti esese utra senso mano bra wo de wani ato no so no na watumi agyew afri amane ene abambua ato wo no mu enti wabamabu yire ho wabamabu kunu wabamabu boss ho wabamabu osofo ho wabamabu asorba bi eho enti nia ono ne tifie wabusua no mu wabamabu no anopai wodi wani akoto nipa so so mi wiase ametedie mi die nyina ne asemasi mi die nyina no obenten ya me bai enya mi kunu
eya me yere enya me enya me nadamfo eya me yere na mde me ho ato no so oh sofo we de metene so ana ma sorry me no anam de me wura hye ne mu de me ho ato no so madamfo we da bita eye nnome e de ma sa wo de wura hye nipa mu de wo nida so to nipa so eno eye nnome ete sa wo te esre so enchina saase so aprepa biara ni wa uhunu wo abrabom enu nti esese unfa wo ho onto enipa so na emom ode ho beto onyankopon a otiase na onya ne nipa fra wufuo mu no eso Paulo say ya mfa ye ho anto nipa so na ye de ho to onyankopon a onya ne awufuo no so ono na oyi ye firi owuo kese mu hallelujah awurade be yiw afiri wo hawa otimu no mu niema ekoso enya nti wabamu buo no yiwani fa to awurade so na fa awure hye awurade mu awure hye mu ne anidaso no enhya ni wo na mbom ehye nkran na mawgidie ye den ma honhom ye den ewo nyame ne no nyame nso koma no yiwu free eka wadwuma saye ne mu niema abeda wanim nsema ye de ato so ohaw ne amane de onipa edada wo agye bibia free wo nsem enu nti wabama bu no anopei memma wabamu mu fa wani to awurade so na awurade nyankopon ebe ye edi nkunimdie enso aka wo ho hallelujah enti Bible say enome enka de wode nani to enipa eso don't trust man but depend on man. Don't put your trust in man. Men fa wure woni da so hye nipa mu na emfa nya nipa mu gidie emfa ntrase wo wiase awuti fa wugidie hye onyankopɔ mu Kristo mu na fa wani to awurade so onipa de hunu sɛ obɛboa wo ne ɛkyena so obetumi nso ontimi nso mmoa wo enti obanya betumi atrase ne ɛkyena woni hɔ de wo nipa huni mmoa wo so ɔde bɛboa no ɛkyena etimi firi ne nsa adekye na obɛkɔ no yare cause oni ahoden da bia ɔde bɛtrase enkwani ne nsam nti ɛne sɛsɛ wode wo ho ɛto onyankopɔn so na ɔboa ɛwɔ ade nyinaa mu hallelujah enti ma nipa nya wani da so sɛ wo ne te no ɔbɛboa wo yere ya na wukunu ɛkyena obetuma yɛ mfomso adekye obetumi apaaw ɛkyena obetumi atwa wotro beto onyankopɔn de ontwa wotro hallelujah enti as I say we put your trust in God than man. Trust in man is a curse. So we ho eto nipa so we ehye nipa mu no eye nome edema onipa betimi aboa wo ne ekina wontimi mmoa wo ekina obetimi de hwambo ekina obetimi twa wotro adekye obetimi aka wo nokre na emu wonyankopɔn de onni wo hwambo na ompao na ho ode nsa de wo nso nsa onagyapadie mu a wode bɛpoa na wabie kwanya ma wo daachi aye nhira no ono no fam de niema ensai na niema ensesa enso ɛwɔ saa kwan no so ne santi ene sese wode wo hoto onyankopɔn so enti trust in man is a curse sa wode wo hoto nipa so no ɛyɛ nome wo kwan benso wadwuma yɛ enkoyie waware bisi basa yedie ni nhira ma emwa bia nso mfiri ba bia ma ahokyere ena atete eka ena de to so wadwuma kura wukura mu kura adwuma ntimi sai because nome ade a efa nipa honhom ne wo nipa dua nyina mu yedie eni nhira esi kwan emma enkanko emfa ni gie emwa bia ma etiso nyankopɔn so wadomi onipa ode ne hoto onipa so a oh how midofo enne yi wure free nipa asomasi no obentimu yi wure free usika mu adwuma mu yi wure free ni abusua mu yi wure free abusua panyino boss ho ne fa wure hye onyankopɔn mu amen fa wure hye onyame mu se onyame ne wade nyina wote nipa ebetimi de hwamo nipa betimi aboa nipa betimi aka no kra nipa betimi twa kontompo na emno emmoa na nya gidie wo nyame mu na sa wonya san rehyemu no wo awurade de ho to awurade so a eno na ye nhira
enhyira de moa enhyira de nkurimdie enhyira de ayaresa se wode wura hye nyame mu mpo na se owuo na akyekere wo pa o awurade besana efise okura owuo ene nkwa safoa amen Yesu a wagina di no okura owuo ne nkwa safoa wo za safoa de ntina Yesu kura wuo safoa nya Yesu na okura nkwa ai owuo ne nkwa ekura Kristo owi kwa samando koje asamando na owuo safoa enti nkwa ne owuo ne nkura Yesu ekura Yesu enti ekura no se wono so ungu a otamfo beye den ungu da hallelujah enti esese unya rechemu wo Kristo mu ene onyamkopo mu gini dide ho to no so se ono na beye wadom ono na beboa ono be pagya ono be bie kwana ma wo pono mu ato bia no obebia ma ama no asiwuye enti ose enhyira ne oniku a ode ne ho to awurade so na awurade ye nani da so adapai wani da so ne hwan sa ho kire ba hwan ne wani da so sa dwuma ne se hwan ne wani da so sa ware no mu ye twitwitwi ye bisi basa hwan ne wani da so sa busuano so power boss power adwuma na nkoye yiwadi a den ne wani da so enne fa wani to Kristo Yesu so na ono eno bejew ama wani da so abamu obra wa bamabu ewa bambu a edi unya no ho ancha afi kura sha from January to February a ye kona wieye wabamu mu ikura no wabama bube mienu ana amiensa de kampese enu January December na nyame ayo na otiase a wabambu 20 times abambu one na TV o why enti se we hunu kwa befa so abetumi aso ne mu no adada no a ukunu ho anopa kura ubefu no ba ho anopa ubefu no obi bufu ne ba na bambu won ba ho se min kun kura mfrate asefo asase so sa na bambu otie abambu si apa ede owuo animgu ase ene kata wo so e ma utirimu yesu de wodwi nyina enkonkai ede abufuo yaudie ato so na mo abrabo na ye basa abufuo nso hyawma na afei ayen hyeso abekata wo so untumi nkonkai untumi nwene adepa ewo wabrabo mu ede da biara na ede ohaw ni atete ena eba enunti abambuo ya ade a ede abufuo yaudie amfanche ene hyeso ene de brewo na etimisi sa wa appearance nso ema wanim tebia na wanim sa etimisi sa enti fa ho to awurade so na awurade nyankopon ene betumi agye wa free amane a wonam yi mu oha wonam yi mu no ono ene betumi agye wa free mu na watumi asiri nkunimdifo ana watumi adi nkunim enso ewo de wonam mu enyina emu hallelujah enti wa se awutie manipa bi emhyew emfa wo nkoma se onipa na kyerɛ ne yeye ko ne bra ono na ado ho ato no so no man can dictate your space wa se awutie no asetena mu ni onipa ntumi nye emfa wo nkoma saa na emfa wo renhye ni mu wa hu ne woyere eye wahu ne wukunu ye wahu ne wadanfo enso aye wahu ne wabusua aye enti de wayi omaye tia wanyina mu no abama bu yire ho abama bu wukunu ho abama bu wadanfo ho abama bu wabusua mu enti abambuo no ena etete wo saa enti ama aka wo nko a ena wo hye ho na enso se wode ho to awurade so a anka obetime dia bambuo su ku no obeyi wa firi mu ama watumi atrase akse awurade nyankopon enso animu nyam ti dia bambuo su nkunim efiri abufuo amfa nche nhyeso ene otan de otan beto ntem ma otan nipa no ompe ne din kura tie na ampa nanim kura ahwe enti eyade a ha adwen yie na emman koso
ne mpuntuo o nipa wasetena no wabrabom enti ene yiwu firi nipa so yiwu firi wadwuma so yiwu firi usika so na fa ho to awurade so na ono ena begyew efiri abambuo mu na wasiesie de asɛ no yi ama wo na obie kwan foforo nso de ama wo Paul say ono na oyiye free mu na oda so yiye no bekoso yi so onya de ho to awurade so a oyiw ne edikaya ene ekena ono so de beyi wo ade tie ba ono de beyi wo da ono de beyi wo kosi se odo bekwa awie pa hallelujah enti fa ho to awurade so don't depend on man mfa ho to nipa so mfa renhye nipa mu eno beboa moti abambuo so enkunim yanko ne to aso break the worry habit enwiwi esubano yifri wa brabo so break the worry habit abambuo yade a ehadwen na etiti nipa na se opeso di ni sunkunim a ade ba ko a ede brewo eni adwendwene ene anwiwi ene yaudie break the worry habit Yesu Kristo ba no ka ho asem tese ma yandwendwene enha ye ho nenso abambuo ba pe wayera hudie edoso na wadwendwen so doso da doso nyina kyerese nipa na ama wabamabu afei wodwendwene niema obenya bepagya wo akonkae ho ni obedie yoro bekata ho ni ba bia ruti beto sika obenya ede aye adwuma akonkae nanso nya no ne ade esesa wo ye se wanyi adwendwene amfiri ho a ebesa akwakofa yare foforo kra de abrew ama wabrabo atimi asay. Don't worry about anything. Ma endwendwene eni ya wo bibiara ho because bibiara nya wo dia bibiara enya wo dia ade ya wo dia ene okra na ati mu no ono na ya wo dia ti se wan hwe ni yie na ma reho na yaudie ehye ne ma wo dia na wo sɛ no no wo sɛ wa wo kra wo sɛ wo nkwa wo sɛ wo daache sika nya wo dia ntade nya wo dia ka nya wo dia efie nya wo dia entuma nya wo dia Bible say owo ye na dagyamu na me na ewo me enti obie ne wo ye wo no na sika kura no na ntuma fira no na odini fie ba na otini ka mu enya wo dia enti Yesu se mandwendwene biribiara enha wo ho break the worry habit adana madwendwene hya wo so madwendwene etete wo untimi na kokete so a wusu saa untumi na ade achi nso a emfa asumdwe emfa mrew mfa sika ma mfa adwuma ma na ede atete saa to so saa enti chaya adwendwene no Matthew chapter 6 verse 25 going. Matthew sempa iti ensian chemo aduenu enum ekro no yi adwendwen firi so o se ye itime se mo se mo ndwendwene mo kra ho se de na mo bedie ana ede na mo benom ana mo nipadua ho se ede na mo befira okra ensene aduane na nipadua ensene ntoma ana monhwe ewiem no ma se wongu na wontwa na wo mo aboa no engu sanso nanso mosoro agya eye ne won na monsombo ensene wo mo ana mumu wan na odwendwene a obetumi de dakro ato ne nkwa na so na adan ena modwendwene ntoma ho monhwe wurem sukoko sade enyini enya adwuma
enso ento asawa na enso mesemo se Solomon anim onyam nyina mu no wanhyehyɛ ne ho sɛ yenimu baako na sɛ Nyankopɔn frɛ wura mu hahan a ɛwɔ hɔ ennɛ na ɔkyena ɔde agu frono mu no mu saa ɛrenyɛ deɛ ɛkyɛne yei ɛma mo a mo gyidie hwa enti monwenwene sɛ ɛdeɛ na mobɛdie anaasɛ deɛ na mobɛnom anaasɛ deɛ na mobɛfira na yeinom nyinaa akyi na wiase amaaman no die na mosoro agya nim sɛ yeinom hia mo na monhwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne ne tere ne kane na ɔde yeinom nyinaa bɛka mo ho. Amen. 34 no na mondwendwene ɔkyena ho na ɔkyena no bɛdwendwene ne ho na da no na da biara emu bɔne ɛdɔɔso ma ɛda no. Amen. Enti adwendwene a Yesu etu yɛmfuni ɔso wodwendwendwene a wontumi mfa da ko nka wo nkwa na wode tenten so aka wo tenten ho na adan na wodwendwene ne obedie ne obefra na ne ode utiri beto ɛho ɔkra no sombo kyɛn niema a wodwendwene ho yi enti na meka kyerɛ sɛ saa niema no nyinaa nya wodia yɛyɛ wodia na ɔkra no ɛna Yesu ɛka sɛ saa niema yi nyinaa no usoro agya nim sɛ ehia. Hallelujah. Enti sɛ wogya adwendwene a na de ho to Awurade so a onim sɛ saa niema no hia wo bra do ho ato no so no anya mmere ma no Awurade bɛboa wo wɔ saa kwan so ahode ade bɛyɛ adwuma ɛmoa ɛbɛfiri benkum ne nifa ba ɛnso ɛde abrɛ wɔ Awurade bɛfa saa kwan so ayi wafiri mu because niema bebree hɔ a bambuo ba ɔtamfo nya kwan wɔ wabrabɔ so o siw kwan firi onyame asɛm ho no onyame awrehyɛ mu ho onyame ani da so ho na no na apia nipa bebree yɛmpɛsɛ yɛde ho to Nyankopɔn so hwɛ Awurade anim twɛn Awurade ani bɔmpaye ofie mpo no ma yɛtɔn yɛ ho kɔma asɔfo no binom ne adifo bi atrɔfo a Yesu ka wɔn ho asɛm nti no wahyeta wo wiase ne ntokro mu ɛda da nipa bebree enti sɛ basa si apɛ na wamfa ahora nhyɛ Kristo mu a unnim sɛ Onyankopɔn no dwene wo ho ɛnna hunu sɛ adwendwene na wodwendwene no Onyankopɔn ankasa dwene wo ho sɛ de bɛyɛ a wobɛtumi anya nhyira ne nkonidie na sɛ wodi adwendwene hyɛ wo ho so a ɛde wo haw ne atete ɛne brɛ wo. Hallelujah. Enti basa si apa ɛma wonkankɔ enya adwuma enti ebasa ede ohaw ne atete brew wase ene wase tena wuti. Do what you can do and stop what you cannot do. We are saying it here. Do what you can do and stop what you cannot do. Yede wo betumi aye ne jai de wuntumi nye no. Ne ma bi wa wuntumi nye. Wuntumi sifie, wuntumi ntukwan. Enso wadwene ho saa entumai untumi nya dodo mfa nguo ba akopɛ na abenya yefa no na gya adwendwene no ɛno ebetumi aboa bra do ho ato Awurade so na tumi aboa na adwendwene no amfa yare foforo nso ansa amfa nka wo ho enti wo yare ne atete ye de bebrɛ wo no adwendwene wo emakoma no ma pressure ema moja broso BP na konkai na kosoro etumi kum awia kete nwumra najo because wadwene saa school fees tua wo ma no de diem no asetrem wadwene saa fa sha Awurade nsahwe ne fa ho to Awurade so hwe ne gyae saa adwendwene no na Awurade Nyankopɔn ebeboa ɔsehwehwɛ na henie ne ne trene kane entinka Kristo som a wagye Yesu adi no na henie sɛ de bɛya na sempa bɛkɔso mpaibɔ na de ho ahyem wa asɔre emu yɛkɔ adansdie no akɔbi na afei wɔnante trene mu na abɔ kronkron wɔso hwehwɛ na henie ne trene kane a ɔde de aka ɛbɛka wo ho ne obedie ne obɛnom ne obɛfra ne de obɛda Awurade bɛbie kwanya ɛde ama wo. Hallelujah. Enti ma bambuo nhyɛ wo mfa adwendwene nto ho so na emom sɛ wodi ho to Awurade so a ɛnema pa ebetumi akɔso ɛde ama wo. Enti emma adwendwene ne esu ne atete ba wabrabom. Stop
crying and worry and work hard and leave it to God. Judge no ne ja esu no na ye adwuma den ne ja de aka ne hye awurade nsa awurade bedi nkonim enso e de ama. Yenhwe 1 Peter chapter 5 verse 7. Petro ngume dikai etinom dichemu a eye enso no o say momfa modadwene ne mo haw nyina nto ne so efiri se odwene mo ho. Hallelujah. Fa wo haw no odadwene nyina to awurade so. O haw wo ne amane bia obi afa to awurade so memfa nto nipa so. Enti ebasa ebeboa ama watumi adi nkunim ebra do ho to awurade so. When sickness, poverty and problems comes, God will heal and provide for you because he cares for you. Say yare ni ahokere ba wabrabom ohaw ba onyankopon besa wo yare no ama wo de obedie ni ode beda na afirisa awurade dwene wo ho. Enti de wunyaye no memfa ho ntoto so. And then don't compare yourself to others by their houses, cars, clothes. Emfa ho nto nipa so wo niema awo ho emfa ho ntoto. Kasa amre nkame miso kama sifie ni bi, kasa amre nkame so matoka ni bi, kasa amre miso so nkame wontuma ni bi, kasa amre miso so nkame kwa broche ni bi, kasa amre nkame so mi dide ni bi. Wo de saa de to ho so na wo dwendwene a e de wo haw e prew. Enti nipa ono ne ko school or your classmate na na wadwumem na na ekoba ene waye yie ene ne ma koso yie ama no enti dien. And so what odofo onfa ho ntu Kristo so na wonya Kristo mu gidie enti waye yie enti dien tobo ase ne ma awurade nyankopon enye wabrabo mawo efiri se enye de obedie ne ne obeda ne ne obenyanko wo wiase mu wo kra na ye wo de ankasa no daachi ebesa free wonsa efiri se wamfa ho nto awurade so wanhwe awurade achi kwan enso so ama wo nkanko na no enso ne ade a emmoa ma wo daachi enkonkai enti adwendwene ne awerahudie enso de wo haw ne atete eba na ne Yesu ka ho asemi Matthew chapter 6 no de wo haw bebre ba de na de ba enti free adwendwene mu ne awerahudie mu. Number 1, sinful and produces fear. This is worry, what it brings into your life. Worry and anxiety brings sinful and produces fear. Ediyehu any bone na de brewo bra wo dwendwen no wonfa ho nto awurade so no eye bone na fa ediyehu so na to so te ma brabo no be yehu adwuma ye be yehu sika obeji kura kotonto ade kura nya bia die kura yehu mikwe makwa na makoboka bere betimatua bere kura no betimako je adwuma bi na de hu ni ashaws ne hu nso ba so a etugidie efiri mu na yie dida so efiri onyankopon mu afei na adom wato nipa so na de nome enso ebrew enti adwendwene we de bone ene hu ene de ba enti twe hu free ho. What worry brings into your life? A disease causing other ills. Oh, ede yare ene de ba kwanko yare ene yare ahodo bebre edi moja broso ede akumatuo timide pressure beto so na ma wa busy basa adwendwene de ba no enti no so wan nya adwendwene a ede how the bebre wo ebio. It brings borrowing trouble that cannot be paid back. Adwendwene enso timide amane brel ma okobo ohaw bosia e de bra wa bra bom a wutimi ntua ka oba na obetena ase ode amane ohaw na beto ho so oda wutimi na odi dikura na odwen di ma esa ma unipadua no so kura sesa onim tibia kura sesa sere kura afono wutimi nsere da bia odwen sa no anim asiso sa sesa wotibia enti amane nkobobosia a wutimi ntua fa mel because yare no beto ho a afei na akọ hospital kotodrewe
enti ede saa de yare ebeto so a wontumi entua de ayereho ne adwendwene ede ba no. What worry and anxiety brings any the ede bani brooding over what may not happen. Ma wodwene niema ho kese ho, it creates trouble, misery and death. Ede wo hawba ede atete ba ede wuo ba anopei dwane free atiti adwendwene mu efa ho to awurade so na abambuo wei emma wo kosa atebia yi mu na de ohaw ne atete abeka ho yare ani ehu ama abaye bone ama ehu ahyaw so yare ahodo okena na we yapie atechie na we apie adechie na we yapie adechie na we yapie ede ohaw ne atete de brewa brabo jaya adwendwene ni atete. Bible say mo na nwini bibiara ha mo ho de made nyina mu mfa mpai bone nkotosre mama desre enuru wonyankopon anim enti woda na dwen a emma wasomdwe bre se nipadua no da na boja ye adwuma no na akoma no ye adwuma him adwedwene emma akoma ntine ma boja no broso na ma pressure koso ade interview akobo bosia yare bi bosia o ha bi bosia e de abeto ho so na de yare ahodo epa. Hallelujah. It brings a burden borrowed from tomorrow and others who should carry it. And others who should carry it. And mawo kobo adeswa bosia e de beto ho so. Oh, hallelujah. Adia enne unya no utimi kobo bosia free china e de be kan ho. Yesu kan say ochena nkasa bedwendwene ho sa wo de ho to awurade so a ade e be chia na de chia na nkasa edwendwene ho ne obedie. Oh, hallelujah. Ne de obefra odofo emfa ho tu nipa so en compare the nipa wo na emfa ho tu ne wo na wo ni ebi meka ho na so pese bi beka ho a nye se odom betutu nipa nye se obedwendwene ese se wo de ho to onyankopon so nye se odom betu nipa so na ebom wo de ho to awurade so a awurade nyankopon ebe brew ebe ma ne obenya ne obedie anya sa adwendwene e de bone ne ehu beto so e de yare abrew ne yare ahodo boka kofa okakobo oha obosia a utimi ntuaka ebe ma wa adwendwene ama wa adwene ma ye hei na fe ebe boa ma ode oha wasiesie amane abto so o tete ene owuo na ne kra wo mu ade anya nchie okakobo ene day a china bosia e de abeto ho so enso so ho ane betua ma wo. It is a weight that kills prematurely, worry and anxiety. Eye adeswa emu ye dro a ekumu ntentem so. Eye how adwendwere how men ko adwendwere mu yi hu free mu fa hye awurade nsa ne gya ma awurade ne fa ho to no so awurade behwe kwanya befa so a ubedidi na abefra na obeyiwa free amane ene wo hawo biara mu ama watumi atenase enso ache na watumi ene awurade adi ne yie na wonkwa na wo kra na ye wo de anso no daachi wonyada nkwa enso wasetena mu. It is a mental and physical suicide. Adwendwene no sa wo so wo mfa ho to Kristo so a e de adwendwene yare mu adwene mu yare ene honam fam kum to be kum ni padua no tido ebi san wo ho no tido ebi num aduro ewuo no tido bi de sekai boni nua boni yire ekuno no efri sai abambuo na akere ne se onye saade no enti de oye no oye de be ma ne ho ato no sukunu wi a ho nto ukunu wi ho ato na ukunu wi ho ato ukunu a ho nto because what di hu awu no wuhia wo nyame atemu eye bone enti wo wu achi no bo so okra ne be kwa amane mu na fi ohaw ne daachi osaya onyame be sei nipa entie na asem na mfa na asem anyi na nie no wo baka kotomu bi enti adwendwene etumi de yare ene wuo etumi ba ma okum ho ntem efri wiase ebi ana pe crowd cough poison bi aduro bi wo ho a yesen ka be hu no no wanom na ko wa free atasefo so man how ukunu kra how abusuafo kra how boss how nafofo how wiase kra tetew
sika ewo mu ne ntoma ewo mu ne aduane pe ewo mu nya bi ni na oti wiase ye dai sei na abambuo ye wo ennem gya adwendwene no efa ahoto awurade so nya ahoto so awurade mu ne gya adwendwene no na edi nkonimdie ebebrew ne beyiwa afiri oseye ene amane mu na watumi atrase ehunu awurade ani monyam ne ne tumi na ode oje ensanso ato so na watumi afiri mu bema wadwuma ye han abra wonwene na mfa ohawo mrewo ebema udaachi aye kama a wonkofa de so bia meto so na nkofa yare mrewo o waseta no abra bomu no anopai ye wutie ni ye wuhwe bia na onye Yesu Kristo ni ya ene mekamfo Yesu Kristo mema se Yesu Kristo Nyankopon ba wiase nyina sa oji Yesu di so na oyanyame ba a obeje wo nkwa ono nso na ewu atwa obone so ka odobone be chew na watwere wudi ahye nkwa ngmanu no agye wo nkwa afiri esum ne bone mu na wode waba han mu ama wanantetere ne mu eno ye nkwagye a ode che onton eye kwa ndije Yesu Kristo di no obeje wo nkwa wo so wagye Yesu adi a gya adwendwene no ne gya asa wode ho toto nipa abrabo obi agapade obi aware obi sika obi ma eho obi dan wasie obi ka wato odupe aya wo yare oni boso pe na wusu ode yare na egu hu so jai odofo na fa ho to awurade so eji awurade di na konyame ne bonyame mpai se awurade me nso me ye oba wa bomi abewi ase se meji Yesu di a me be ye oba ene meji wo Yesu di so waji Yesu nso di a wo ye nyame bai kwa awurade anu nkotudwa anim sufre awurade wo Yesu di mse awurade moa na umpaya ababo nyina wabisa wo Yesu dim so a obetie na waye ede amao abambuo ya de ha adwen na so obetima di ni so a fa ahoto Onyankopon so ono ene di kai number 1 obi ni na chibio obi ni na nim ono no se wo Yesu a wo Onyankopon a fa ahoto no so na obeje wo nkwa na ono ena wo gi Paul mu firi abambuo mu bra wo hu so obewuo anapa wo hu sa abrabo na nkoye nti uje mu wawu se obewu wawu se obre na abeto yare na abeto so etu abamabu asetrem enefa ho to awurade so na obesa wo yare ewo Yesu di mu anopai onyame akoa Moses adai mensa ena awurade nam ne so ede asempai ebrewi wo ambassadors awaso migiri yese watie onyame asem na awurade nso akasa kire ma wonte ase waje Yesu Kristo adia ana pese ofa Yesu Kristo se okra na waje nkwa ebri betumi aka di machi na afi wo so anya nkwagye awurade Nyankopon kadi machi awurade Nyankopon meda wase enesa mate wasem na maji wasem adi megitum same boni nti na be huye na wo ye Onyankopon ba wanya no wafra wufuo mu mede ma no pa mu ka nkwagye mu na mede ma koma gidi kotre ni mu se awurade gye nkwa boni bi amaye bia fa cheme na betra makoma mu metumi nsafrɛw se betra makoma bedi ma brabo so ma me ma metumi nya de wo pema na menya da nkwa ewo Yesu di mu amen wabɔ mpaye waji Yesu adi a asɔre bi ebe wo peko asɔre won kyerɛkyerɛ ɛbɔ mpaye efise udaache wantie nyame asɛm papa na wanya no kore na msumu a ɛno nso ɛdo bɛkɔ wuom wobɛtena sonda mu wantie nkyerɛkyerɛ papa ɛno nso nya nkwa enti kɔ baabi nkyerɛkyerɛ papa wo na bɛboa ma wonya da nkwa saa nso pɛsɛ uhu asafi Christ Ambassadors Church enso a ofre number ya yɛbɛgye wo so na yɛne wadi nkɔmmɔ open paibo open nyame asɛm nkyerɛkyerɛmu nso a na mmoa bi apɛsɛ ɔne bɔ mu so som so a hwɛ number yi ofre number ya yɛbɛgye wo so 0246 235676 0246 235676 and 0207 43 43 11 0207 43 43 11 Ambassadors Awasuni sa opese ono yeso a ye wasafo no bi Christ Ambassador Church ni so ewo kwashibu ofa Santa Maria kwan no so a usi Brookio so a ofa street ni so a bedru school red bc o school aye preparatory school red academy school na nimu kwan da nimu ekọ na chi school na chi ho eho na yishia ye wo branch ni bi so wa Brikuma Bokoboko Junction
uduru wa filling station ofa benkuma school na wo na chi ofa school na chi a okọ ha Christ Ambassador Church International ewo ho ena ewo bi nso ka so a enso obomu kwan no street a etoso mienu ano waduru filling station wa onifa so no ofa street ni so a okọ wani kakra Christ Ambassador Church International enso ewo ho frɛ number yi so ye no besom so wo bibi nso de boa awurade adwuma ni Kristo na sɔre nso a number no am de ama no so ye mobile number obetumi asende de atoso no am ya so ate awurade nyankopɔn be hyira ne be si wo ye nso ewo Yesu dimo anopa awurade hyira so watie nyame asɛmi ensi wo ye ewo Yesu dimo amen. Who is